Sɛdeɛ ye kano nie ye de beto aso ama wa na afei Adom Sports page 1 eno so abanti ena de mia mene makra enesia na sɛdeɛ ye kano nie ye de ama o aha ya Adom 106.3 Dwaso Nsem dwumadie na esi aye krado esi machi me de bacho eti sen adomara kwa bibiriye ebi wonzo enye ebi nye bibia be fine nyame tiase ai me da se na akra ene enkobo no de we de se aya be no mienu de me de na me de ma ho na ya na ye kase ye twi ntonto anase ntonto twie sasam no ebe ben ye ka o support has ana kotoko oh kotoko enzewe nemu ni papa ni has se has ne kotoko bobol na referee ejina mfimfini asase no wato coin akosoro na modi kan afade da o se bia koko ba me na be choose se crest ba ona be choose sa to kosoro no ndondotwe lottery okay as of Yehovah Christo wuye no yeah ne nkata ban ne ntade na ekata ne ho no ye pagu ho no asrafo na omowen no etwen su ntonto memepe atade ne nsa memepe atade ne na lottery titi ho no na Israel fo no ohwe a so omo ebebisa de nyankopon okun yenkwa ana yenkwa bi okura omo de pebbles abo ne ade to lottery bi ne sanse abatu adrusu ntina nse abatu nse ebembe hon kakra enti se wo de ba ya ense hwe kra na nsonso kakra da ntem so ena ma church na kenti ye twintonto a na se de okanite se lottery afane side bribi ye si bribi so ginaye ebia ya kan enwie pe enti afi yemfa akrade yemfam mate na eya na ye kase eba no dwumadi a ebia na make samse ye ni dwumadie we na fe ye wi a na esi atoa so eno atizania wa she batakiri a she put a she long sleeves about tie na dozo dodo ye di dwuma ye ni dwumadie die na esoso no kire se ye di ara o ya de kono ntino dwumadie bi koso ewo suhum ne mo nyeze nkrofo bi di dwumadie usuhum okay overdressed repetitive tautological na me kai se de kan nie esi ade adechire bi baye a obisi o me kwachenche nam me de kono so hye ne mame esi yesu o ba bi ngusuka etisen ye nchinchire ye chie bruna dane nchire ye nchinchinam nsumnam na onsaka na se aponchinam na etwetwa nkrowa no o chinnam no o chi ana ba ye nchinam ne monye se o chinchinam o ne je se wo chinchinam na nchinam na ya chi dada no e na wo sen chi ebe shi o se na be okay na isi eba no amanebo a yemmo amanebo anase yebo amanie amanie bono Abena Opokua Ahweneɛ na de bebre na mo nyesa amanie bono Abena Opokua na bebo amanie bono dabi Abena na amanie bono ehyenensa okay obetimi adane asenka nani amanie bono ba ama Abena ba fefefe na mo nyesa Abena bo amanie bo Abena bo amanie bo tautology English ni be kan sa mate na yani ye kase ya menko ho menko ebiso etumi ekase menni menkasa memuano memfino ezi muano kasa no eni na duane no men no ye mannerisms bi ababe ka ho o kan obi ti ase na mum no se o pese de kano a ye kano menye se enya sante enye bono enya achem enye kwawu enye fante nti eni anase eni na duane no enye menni dabi ye kika na mafo na na aba bata ho ne mo pani pa memme no ye mannerisms bia abeka ho a enka kasa no
It is say what I can make you know. And as a man Cassano cry. It's men Cassa and Canasa and Cassano. And near Diano. Ne hono kra nka na se nkasa yedi enye men kasa me no enya kan me enya kan me na ye de bata nsem sa ho kan no enye akan me mmua no mmua no obaka me mmua no me so me mmua okay see na ye showe entwato ensonsone ben ena da ekon ene entokwamu eyade kro ntokwa etaye dakro prekope okay gidi me bi o de ko English no ma mpempi meta pesa amfato no sanse enwanwa kasa sepa ye wo ene ye wo battle me no ntokwa yeah ne mum no woni ko okun ntokun ye wo bi baka ze woni ko akun ana se okun okun no ebi wa mfie na wa hwe Ukraine ene Russia yeah ene yo kun wo ya mpase kasa kun atro bi a ye ka e wo bra ye nkyere actually say ye wo ne mum no literally ni de say nya metaphorically literally no battles eye ntokwa ena war eye okun what you say yeah bi kire wadwen ho a san bi sa me mo ntia say ntokwa ena wo ka say brofu mu no ye beka say eno na ye battle na war ye okun anase omokwa akun enti entokwa tumi si adofo ntem but ekon entumi si adofo ntem na jese ade eniso pa literally na jese okon wo ntem de free titio e free se sa domini we no ebetena asase no so no okon wo metima ye mfato ho Ghana na nzo mempene se okay so ko Europe ebi wo ha akon wars between them. Okay. Matewe di etewo elder Samuel anini ni we bi ose yakọ obi a ne bibia fimu na yema no yakọ ana obi a enka so wayare a ne ho atono wayare serious pa ne ho atono utumi eka yakọ de chese nipa no niaminim sebeduasa obi a wanya yie ne dofo afri mu ne ema no yakọ eno asante twi kane na mesifo na wo anafo ha na ya achim ko ni ade kwa no ne kan ya ko no ne kan due ene asante no ebi ewura anafo ha saa nso na achim na ade nso afra kosro ya kwa minim se obi ebribi awu na ye mani due ye chiche ne wura ye mani shedin ya ko ne minim no emfa ho se makane saa no se adwen foforo bi so obia ho a high classroom ya addition ni yesu ya dia ho brase ni die ebeje adwen foforo nso ato ne minim die be yakode eyo asem antinaja ye mabusua no yakọ asa brechechire kwan so okunafo enyanka nyisia ekiri zebre uma mebisa se ejanka ni ensonsune ni eze ese wa na bechere me se wada ji bebre mate foforo beto aso bedase se kan ni nyame adom adwa da eba esi ohene ena wotene kano sɛdeɛ kano nie eba wakwamu adwoda wokuoda ene efie da bia ya kan kasa no unsa ya kan ye sinitrase ene se me ye sure se bebre na ye guilty men kasa ne ho aduane no menni men koho esi se me no enye ya kan kasa ha enka ho enti wo kan eni aduane no enkoho enkasa so ati ase enti ene yasua bibi Adom 106.3 Dwaso Nsem ejumadi ena wutie no na ene